Abusuafoɔ, aha ɛyɛ Ghana Asɛm TV GH. Mɛsrɛ wo, like, comment, subscribe, turn on notification no so that anytime videos of this nature are uploaded, you'll be notified. Abusuafoɔ, propaganda bi kɔ so ɛwɔ NPP mu na yɛn nyinaa yɛnim sɛ internal election deɛ ɛkɔ so na so far, the way a mehu sɛ the tone has come down as a tempers, calm tempers, cool tempers are prevailing, cool heads are prevailing no, ɛyɛ paa. Na nanso yɛ deɛ woyɛ propaganda na yɛwɔ fact a wabɛ dispel ɛno na ɛma game no yɛ dɛ anaa patro mi nti o sɛ na ɛma game no yɛ dɛ. Ɛsiane sɛ NPP bi ade sɛ ne yɛn yɛn mpini ma obi abɛtwa ntorɔ na otwa ntorɔ na wo na wokɔɔ no, dɛbi dɛbi, otwa ntorɔ bia no, yɛbɛtwa yɛbɛfa kyɛkɛ o. Ɛnti propaganda bi kɔ so sɛ ɛwɔ Dome Kwabenya, ɛyɛ Dome Kwabenya constituency, ɛyɛ constituency bi a NPP lose yɛ 2024 a ɛyɛ nkɔfɔ bebree nwanwa because it has been a traditional stronghold of the NPP. Na propaganda a ɛkɔ sese no ɛfiri Tim Kennedy hɔ, unfortunately. Na ɛne sɛn, Tim Kennedy sɛ Dr Mahmudu Bawumia no ɔnya only 5,000 votes ɛwɔ Dome Kwabenya. Dr Bawumia nya 5,000 votes ɛwɔ Dome Kwabenya. Na abusuafoɔ, ɛyɛ a mihu asɛm no first no, megye mi sɛ, ah, like, how would he even occur to obi sɛ Dr Bawumia anya 5,000 votes na John Mahama nya 45,000 votes, nti difference no ɛyɛ 40,000 votes ɛwɔ Dome Kwabenya? Na wei woyɛ akɔla kora na woyɛ ka asɛm kyerɛ a wɔbɛgye di, but unfortunately no, nkurɔfoɔ tumi kɔtena nnɛtu na wɔn kasa asɛm wɔ nyinaa. Na nokorɛ no ne sɛn, ɛwɔ Dome Kwabenya 2024 votes no, Dr Mahmudu Bawumia ɛnya 48,600 something votes. John Mahama ɛnya bɛyɛ 51,000 something something votes. Difference no ɛnduru 2,000 mpo. Difference no ɛnduru 2,000 votes mpo, anaasɛ ɛkɔ a ɛboro ayɛ 2,000 votes. Ɛnti adɛn na internal election no, yɛ ayɛ nkurɔfoɔ will come up with such a propaganda to say Domefoɔ no ɔmo mpɛ NPP asɛm biom because of Bawumia or something like that? I don't understand. Let's go and see the pink sheet, pink sheet no a every electoral commissioner ɛhɔ, and see the analysis. I will see the next one. Cheers. Mahu sɛ Uncle Spy asɛ from Takoradi asend me message ebisa sɛ yɛsɛ two professors bi ɛkɔ kun wɔ TV3 weekend yi. Oh. Uncle Spy, wonim maame nka ne say simple, me ni brɛ me waste time on this, but adeɛ a mɛka ne sɛ wowɔ party na party mu nipa yɛ indiscipline a, nea esie no, I won't miss words. Pro Doctor ayi Dɔnfɛ. Dɔnfɛ ɔyɛ obi a mi bu nipa, but sɛ ɔwɔ party na party ni mu nipa yɛ indiscipline a, nea esi nie. Yɛte Ghana ha, Sammy Gyamfi esukɔ noma yi ɛyi su text message, ɛ send the text message sɛ ɔmo abɔ to Peace FM, and for about 4 years no NDC person, not even a pro NDC lecturer, ɛna ewura Peace FM Kwame Sefa Kayi show so. No NDC person, no, not even one in about 4 years. Just a text message from obi te sɛ Sammy Gyamfi. Sammy Gyamfi, NDC mu ɔyɛ akɔla keteketekete, but as Sammy Gyamfi as communication officer issue saa fiat no, nobody in NDC ɛna kɔɔ Kwame Sefa Kayi show so until sɛ ɔmo ne Peace FM fo siesie ɔmo ntam. But this is the time a NPP general secretary as a communication director issue official statement sɛ yɛ boycott media general, ntoma obi yɛ nkɔ ɛhɔ. Na NPP foɔ sɛ ɔmo teɛ Paul Grey Buakye Dankwa nom ɛhɔ na ɔmo teɛ ɛhɔ. Na NPP foɔ sɛ wɔn bɛtena ɛhɔ na ɔmo ani gyeɛ na yɛn de yɛde bɛyɛ mu nie. Sɛda no. O de ɔmo de kyerɛ mo koraa. Sɛda no, me wɔ ha na obi frɛ me ɛna Home. TV3 fo adeɛ bi a ɔmo yɛ ɛnyɛ na kwan a mo de pro Dr Dr Dɔnfɛ. Dɔnfɛ fa so ɛnyɛ, ntumi nfrɛ Dr Dɔnfɛ sɛ ɔnkɔ bi ansoma na sa ade Dr Dɔnfɛ no. Ɔka nam sɛ masa memfrɛ no. Ade dɔ Because ɔyɛ akɔla. Dr Dɔnfɛ nim sɛ ɛhɔ nyɛ baabi ɛsɛ ɔkɔ. Ah. Enti sɛ nsɛ sɛ ɔkɔ na panim wo kɔ. Wo so waa bɛkɔ a. Na yɛ kɔ didi wate ba me na me me kɔ ko ntɔkwa ma. Me se ɔmo mbo ɔmo koraa hɛ media general fo ɔmo ba hɔ a mo mmo ɔmo ɔmo ba ha a mo Daasebere me se NPP foɔ no kɔ hɔ a media general foɔ nto pono mu na ɔmo nfa abaa mmo ɔmo obi ɛnfa obiara ho because indiscipline no yɛ too much this is a party a yɛ issue directive sɛ obi ɛnkɔ hɔ mesi ɛhɔ na Paul Grey Boakye Dankwa wɔteɛ ɛhɔ na wei na wɔse meteɛ ɛhɔ na wei se mekɔ ɛdeɛn na mogye no wiase mesi kwa ayi kwa kwa Sammy Gyamfi asukɔdoma yi ɛyi shoes ɛyi shoes text message sɛ mɛ NDC ni biara nkɔ Peace FM Kwame Sefa kan program so and for about 4 years no NDC person went to that studio na adɛn NPP foɔ mo deɛ mo mo nyɛ nipa mo hyɛ mmara sɛ ɛnyɛ yie media general foɔ mo ba hɔ a mo mo wɔn mo kɔ ɔmo na ɔmo pɛ ɛyɛ ɛyɛ ahom toa ne pɛ ɛna ahoma yɛ dɛn ɛsɔ ne kɔn ba mo mo wɔ mo na yɛsi wɔ hɔ mfa obi ho mo yɛn kɔ anim na yɛnyɛ adwuma. Ɛmɛsrɛ mo, propaganda bi ɛɛkɔ so na ɛsɛ sɛ ɛnɛ saa propaganda no yɛyi firi hɔ. Mihu naanu mihu aberanteɛ baako abɔ tae sɛ mi die yi a na wahyɛ coat agu so green ɛ blue na ɔte radio bi so. Minim radio ko sɛ ayin aba a yɛkɔtoo no last year no, Bawumia nya 5,000 votes ɛwɔ Dome Kwabenya constituency. I'm sure ebi aberante yi wɔ akuraase baabi nti ɛ ɛ obi onim nea ɔka. Naanu mihu sɛ Honourable Kennedy Agyapong ne TV station a yɛfrɛ no Net2, wɔn nso akɔfa obi aba, yɛsɛ yɛfrɛ no Malam Isa Ababiu, ɛde n'aba abɛtena so on a national television sɛ aba a yɛtoo no wɔ 2024 Dome Kwabenya no, Dr Mahmood Bawumia enya 5,000 vote ɛma ɔsɛ onya 5,146 vote, ɛna Michael Oquaye Junior enya 50,000 vote. And the host of the show a yɛfrɛ no Nkum na ɔte hɔ ɛhwɛ no ɛma ɔka saa nsɛm no ɛma ɔmo wie no na 2 TV foɔ ɛsan twaeɛ ɛde to ɔmo official Facebook a ɛda hɔ. Na me no ɛ atɛmdidie ɛne name call na ɔmo de yɛ Bawumia wɔ hɔ nyinaa no, ɛno deɛ Ghanafoɔ nyinaa nim nea ɛkɔ so wɔ ntumi no ɛnha me, but ɛyɛ so irresponsible sɛ wobɛnya a whole media house sɛ na etu na watena ase ne ɛsɛ obi ɛfrɛ ne ho Malam Isa Ababio na wabɛtena hɔ aka sɛ yɛto aba wie no, Michael Oquaye enya 50,000 ɛwɔ Dome Kwabenya ɛma Bawumia enya 5,146 vote, and the station no couldn't verify. Just a simple Google ebetumi aboa. They couldn't verify and correct him, and ɛyɛ ɔmo dɛ because ɔsupport Kennedy Agyapong na ogu Bawumia ho finti yasen atwa de ato official Facebook. Ɛyɛ very sad. Maame mmɔ saa video no nkyerɛw so that you won't think sɛ ɛyɛ madwene na meka akala. Mesrɛw, ma yɛ mmɔ Net2 for video no na yɛmfa nkyerɛ tiefo. Mesrɛ mo, ɛhɛn bɛkɔ no sisi a na mabɔ ɛɛ mommɔ mommɔ video no wɔ hɔ, mommɔ wɔ hɔ ae. But circumstances bi nti doctor ntumi mɛyɛ president wɔ Ghana da. Me Malam na meka. Ɔntumi mɛyɛ president. Opa opa, mo ni agorɔ na mo nfa doctor ni mo party n'anim thousand times, ɔbɛwe. Wosi ne me pain. Do Nyankopɔn meka ne pain wɔ ha. Hwɛ, ɛyi mo kurom ha baabi Adwo Asafo fie no, doctor ntumi mɛyɛ president wɔ Ghana da. Me ma Nana Addo kɔ abatoɔ so 2020 no, wanya 78,467 votes a Nana Addo 67 votes a Nana Addo nyaeɛ no represent over 60%. So wahu o? Yeah. Ana Adwo Asafo kura ne papa nti, ne papa nti ɛhɔ deɛ ɔmo pɛ NPP paa. Adwo Asafo kura nya 65,041 votes. Nana Addo beat Adwo Asafo over 3,000 votes. Tie ne yie o. But Professor Mike Oquaye ba no, yɛfrɛ no Aaron Mike Oquaye no, Yeah, Junior. Onya 50,000 votes na Bawumia nam 5,000. Hey, fisia mi hu bi da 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 ɛwɔ NPP abakwasɛm mu. 5,000 votes Dome Kwabenya. Ah, na Bawumia nkɔɔfoɔ na ɔmo sɔre a yɛma ne nkɔ biem yɛ ɔmo nte nkonta anaa? Hwɛ elections ɛnyɛ aduro o, ɛyɛ fact and figures. Wobɛtumi akɔdi aduro na ayɛ NDC no akɔgye Bantama seat, wobɛtumi? Ɛbɛyɛ den. Ɛmfa, wopɛ akɔwura Benin, Niger, ɛmfa. Ɛna kyerɛ sɛ abatoɔ nyɛ deɛ bɛn, ɛnyɛ aduro. Bawumia ɔpɛ aba no, wankɔ ɛ ɛ ne spiritual fathers foɔ hɔ, nanso wonyae. Sɛ Mahama nso kɔɔ ne deɛ hɔ, ɛyɛ ɛyɛ adeɛ no ɛ wobɛ. Okay, eti no meda mo ase. I think sɛ important part no me nsa ka so dasebɛ ne koka wate sɛ ɛsɛ yɛfrɛ no Malam Isa. Isa. Aba bio. Aba bio. Akɔtena n'atu sɛ Bawumia enya 5,146. Owie no koraa no, edu baabi in the tape ɔte 5,000 no ɛdi firi Okoe 50,000 nim, ɛka sɛ Okoe abeat Bawumia by 45,000. Na I was expecting sɛ host no ɛbɛka kyerɛ ne sɛ onya nkɔ asɛm na wodi no, but I don't know, because just a simple Google and woyɛ it should even tell you say obiara a ɔyɛ nyansani biara should know say it can never happen sɛ yɛbɛkɔ election na presidential candidate anya 5,000 na parliamentary candidate anya 40 50 51,000. Ɛyɛ ɛyɛ highly impossible. Nti meyɛ sɛ I will do a simple search na nkɔgye Electoral Commission pink sheet. Momfa pink sheet white no mmra, ɛno na ɛyɛ parliamentary. Momfa pink sheet white no mmra. Wei yɛ certified pink sheet from the Electoral Commission of Ghana. Aha, nti enie. Nti wohwɛ pink sheet no a, Michael Okoye Junior ne vote ɛna edi anim no, onya 50,669 votes, 50,659, 50 69 votes. For Elikplem Faustina Aklugu of the NDC, onya 50,967 votes. Elikplem Aklugu enya 50,967 votes. Ɛna Dora Nyako, ɔno yɛ NPP fɛn sɛn parliamentary candidate ɛde ɛma misɛ party ni party mpo ɛfa, I will check the party. Ɔno nso ɛnya 222 na ne kaka ho. So the two main parties no ɛyɛ Elikplem Aklugu ɛne ɛyɛ nea yɛfrɛ no ɛɛ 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 Michael Okoye Junior. So Michael Okoye enya 50,669, ɛna Elikplem nya 50,967. Difference no ɛyɛ kakra bi. Okay, wowie afa presidential no official sheet a oti wohwɛ ase abom sɛ obiara na ase Electoral Commission ɛyi no, maame hwɛ din, ɛma ne na so, maame na so na mehwɛ din no. So your returning officer na efɛ no James Zakaria Kofi, ɔno ɛne the electoral commissioner, Electoral Commission returning officer for Dome Kwabenya. Ɔno na sign yɛ, ɛna ɔno ne number ɛne ne biribiara ɛwɔ a signature ne biribiara ɛwɔ ase ɛna ɛwɔ hɔ nom. So wei yɛ for parliamentary. Okay, yɛmfa presidential no, ɛna ɔno ne number ɛne ne biribiara ɛwɔ a signature ne biribiara ɛwɔ ase ɛna ɛwɔ hɔ nom. So wei yɛ for parliamentary. Okay, yɛmfa presidential no na yɛmfa no nso nkyerɛ tiefoɔ. Ɛha nti presidential no nie. Wohwɛ presidential no nso a, number one ɛyɛ Mahmood Bawumia, onya 48,594, 48,594 vote. Then John Dramani Mahama ɛwɔ number eight, ɔno nso nya 51,712, 51,712. Wei yɛ certified pink sheet, the same ɛyɛ James Zakaria Kofi no a ɔyɛ returning officer for Dome Kwabenya, ɔno ɛna sign saa pink sheet wei, ɛyɛ CI 127 no, ɔno ɛna sign yɛ. So obi nkurɔfo mehu sɛ ɔno kene Japan nkurɔfo de nam ɛde nam, but for you to come and sit on national TV na wotu mfuturo egu nipa ni bakyɛ sɛ Okoe enya 50,669 na Bawumia enya 48,594 a, mo yɛ maths no ma mi sɛ difference no ɛyɛ 45,000 anaa? Okoe nya sɛn? Okoe nya 50,669, ɛna Bawumia nya 48,594. Woyɛ maths no a, difference no bàtɛ yɛ 45,000 anaa? Na what, hwan nti adi nti na nipa ani gye si yɛbɛka wei ɛde agu Bawumia ho? Esi Bawumia ni egu ne ho fi anaasɛ yɛ egu party ne ho fi? The difference is 1,075. Dawuro, dabi a meka sɛ Ofori Ampɔnsa nnwom a ɔbɔe no mmere bi no, mɛ me menya no mehyia no baabi a mɛsrɛ no sɛ ɔnyɛ remix ma me. Mɛfa ho ka. Ɔdɔ me nipa gyimi no. Ah, yɛfrɛ no Otolɛgɛ. Otolɛgɛ. Ahaa. Mehyia Ofori Amponsah baabi a mɛsrɛ no sɛ ɔnyɛ remix na ɔnyɛ no ɔtan ma nipa gyimi. Ɔtan ma nipa gyimi. Because um, akɔyɛ a ɔsi TV so yi, wohwɛ n'anim na wohwɛ ne kasa a, nyɛ obi na bɛka kyerɛ wo sɛ sɛbe wagyimi. Obi anka nkyerɛ wo. Hwɛ sɛdeɛ ɔsi bɔ dɔme kwabenya koraa. Ɛno koraa kyerɛ sɛ wɔnnim nyansa. Dɔme kwabrenya. Dɔme kwabrenya. Gyimi nko ara. Na sɛ wonim nyansa kakraa bi a, sɛ wɔnim nyansa ketewaa bi a, anka wɔntumi mmie n'ano nka sɛ parliamentary candidate anya 50,000 ama presidential candidate anya 40,000, ɛyɛ 5,000. Ɛna de wogyimi a saa na nnipa gyimi kɔpem. Enti Malam hɔ ahwane ɔde sɛ Isa biribi biribi. Enti wo wo sɛ secondary school kura na wankɔ a wa wankɔ JHS na wo wo nkuta fon wonim sɛ yɛde fon yɛ adwuma. na watumi abɛtena hɔ na mfifire retew na wokeka sɛbe nkwaseasɛm. Hwɛ, nsɛm biara nni hɔ a Ghana ha yɛanka ankyerɛ Dɔkta ayi Ɔmampanin Kufuor o. Nsɛm biara nni hɔ a yɛanka ɛberɛ a wɔpɛ mampanin adi to the extent sɛ Rawlings ka kyerɛ no sɛ sɛ ɔpɛ akonnwa di atena so a ɔnkɔ Anwonaga na ɔmenyɛ bi ma no na nyɛ deɛ ɛsi Castle hɔ no na Kufuor to bɛsi so. Mese Honourable Dambotwe ka kyerɛɛ me sɛ obi koraa ka kyerɛ panin bi koraa frɛ no ka kyerɛ no sɛ ɛɛ ɛyɛ ayi sɛ ɛnsɛ sɛ Asanteni biara yɛ kɛseɛ sen Otumfoɔ. Nti ɛnyɛ Enti deɛ sɛ a wɔde Kufuor bɛtumi Kufuor awini da. ɛnyɛ adeɛ obɛtumi awini. Na Yɛba wɔn fɔɔ thousand so ara times. de ne ba no owini koro ɔbɛwu. Ɔbɛwu. Ɛna ɔse saa berɛ ɔyɛ general secretary ɔka kyerɛɛ nipa no panin no sɛ wɔde Kufuor bɛba ama no Ama awu. no awu. Nyɛ ɛni na Kufuor wa wa ɔwiaa n'akonwa nyɛ mfeɛ bɛyɛ sɛ dunsia ni. Nyɛ na Nyame adom a ɔte hɔ yi. Nana Akufo Addo, nsɛm biara nni hɔ a yɛanka amfa ne ho wɔ Ghana sɛ ɛnome da nso, ɔntumi mmɛyɛ ɔmampanin nnɛ, ɛntumi mmɛyɛ ɔmampanin nkyena. Professor Mills, yɛkaa bi too no so sɛ Atta, ɔntumi mmɛyɛ president da. Enti deɛ akoa yi te hɔ a ɔrekeka ne nkwaseasɛm wei, yɛahunu bi da, yɛate bi da, ebi abɛ.